Enye nipa nyinaa na tumi kasa ahemfi o manhia ahemfi nanso baabi obegyina bia ehuru sɛ we different nti me ba yɛmfie edu nwɔtwe na sua no ma bebrebe efiri ne nua panyin hɔ na asɔkɔ mampo nti na sɛbi wada no bonkum so yi Edin yesay enwan so TVGH abusuya edin so TVGH unya subscribe channel no subscribe no like no comment no share ma hoforo so nya bia den ahwe na ye dabone ma yen ya abusuya na ye dabone ma asanteman ene Ghana man nyina enani da officially eye Asokomampon traditional area Asokomampon abusuya ene Asokomampon trankonya so nyina invite yen de to anim say eye Nana Asokomampon hene sabio ondaya wansore sabina na darbe nkom so nti abusuya breaking news kese pa de ma nyina asai breach kese de ma santeman de ma Asokomampon nyina man nyina abusuya moma yenko na yenko ne yenko hwe mpanimfo tena ase a omokan ni ayi de wo hyehyɛ na woto nda hyehyɛ ni yenko ne wonko hwe ema sisi a ye ba beto mo so since you share one opinion, you are open to community and say, and you accept that the money is here. Masinifa, yeni ata kokowa. Masinifa folklore. Yeni you brand number chance that the brother must come upon it. Sabi or can't as a for a monty, am I any type of kokowa? Nti Nana sama dia wo, oye Asokomampon hima. Wadada bonkum so na boachi ansa debra eni gina onso wadada bonkum so eno ti na etwa hia yi yurasi enfa tumu nyina mani se na asama die wo otoso yi no Asokomampon hima wadada bonkum so eni gina da pani no na asabi yura so ono so ejemu kisa bebie masinifa eni Asokomampon mai ato eni bire Sabi waha like say enye ni kitapra mai nti ye Kumase ni fafekuo na Asokomampon mpanimfo eni abusafo nyina ye nyina agi ato se nyame boa ye tenkwam a oforisuo e de tosudu beka April e da yanimu e de tosudu no ye bedi na Asokomampon hima ni na Asokomampon hini omu na otweda ewo ahemfie ya so the sent no hyehyɛ ye hyehyɛ si nyame di adontom ye ni a ye bosome nan no mu da etosudu ibedi nanahema ene ne ba na Asokomampon ne wo nyina na wotweda ewo brama ye wo ye ni mu he nti Kumase nifa ye tuensa frɛ adofo nyina sɛ eduru hɔ a wo bɛta yachi na ye maame ene nua panin na atweda no nenye boko so the yurasi mo si nyame ya de duru hɔ a enye Kumase nifa ko na nya omuto omo safre na nanom adofo atitiri bebebe so omo mra meboa nifa ene Asokomampon mai ye na wotweda no ti bredi duru hɔ a ye besre sɛ ubia so enye bibia boko so da ya Kumase nifa ni Asokomampon ye fa yi kwa na se ye mu ekugu ase Asokomampon he otiase no ba wodi nyina no wani ni Kumase nko a asantema nyina dodo no anya so mfaso eno nti ne yetu ensafre asantema se se nifa yeni ata kokowa wo beta yachi na onua pani yeni na atweda woni ne maame na atweda no Ibra se de osiro no osi na Asokomampon he abochi asedebra iduma bia na se ni bia nyame de ma wa fa Asokomampon akwa ekomia bibi eno ti eta de se wo oto mo safre nanano ani adofo ni adwafo se omoma na boy na yeni wode na maami nyina na awotweda se ni nifa fufu e kasa no na che se nifa bibi afiri mu kase pa Ira so mo ti akonwa so omo ti akonwa so se nipa profiri asantia
so fi obiara nyina so ma boy no so mfa so ti da bi ye be kai na na pa ti amamre kwa so ya ma asante mawura aso ate bichi ya abo asko mampon ama ebi aka nifa enu nti na ye wo asamre ya ye de tumoni mu no ni rase amamre kwa so ya bo sante kene kotoko na mane se bichi a abo nifa ni asko mampon mai ni e ko no ye ko ye tinko nti ya bo na mane se ne tie bia no ono so ne bichi ye no nti ye gwa so tai chire fufu enu nti na ama sabe ya sa ye kutukuri ana tutuma ye do ase nti eduru hɔ no a obi anfa do bɛbɔdom wa oba bɛsom bia bra bɛsom wa wo bibia bɛta difafoɔ skɔba mpɔmfanifoɔ akyi kwan da hɔ sɛ wode bɛ so yi mu na na atweda no ɛyɛ kra bɛhwɛ yewurase nyame yɛ adom na sɛ wɔde adom dom yɛ ne yɛdi na wɔtweda no a obiara fa dɔm bɔbɔ ɛbɛmu na wo a wo biribiara so de bɛba bɛte akyire no na wode aba yɛmpɛ kuntena ase biara ɛnyɛ biribiara tɔɔtee na ɛhyɛ nifa ɛne asɔrɔma pɔ nyinaa animuonyam nti yɛni ayɛ na nanom wɔ free media houses ba yɛ nyinaa no yɛda mo ase sɛ a short time ma am notice maba deɛ moate ne ha no ɛna momfa nkɔ time bi ehia bi a yɛbɛfrɛ mu mabɔ ho dawura ma yɛn nti na yɛde ato dwa yi mo wɔ kwan sɛ baabi a mowɔ biara no wobɛwɔ dawura sɛ naskɔma mpɔn hema na sama di ewu ɔtɔ so mienu naskɔma mpɔn hene anaboakye asa debra ɔyɛ fikutire wɔ nifa wɔn mmienu nyinaa de ɔbɔnkɔ so nti obiara bɛka ho na yɛni na ɔtwe da no yewurase yɛ nuanom nsɛnkyerɛfoɔ a saa pere yɛ kum ha yi ɔsɛ deɛ wɔaba bɛtie ɛno na nnɛ momfa nkɔ ɛsiane sɛ adamu kɛseɛ asi eti efi na koi ɛho da wɔ bi a mobɛtumi abɔ na berɛ no so duru hɔ si ɛyɛ biribiara a yɛbɛto nsa deɛ de afrɛ no nti sɛ sɛ deɛ mobaeɛ a n'asɔma mpɔnyema n'asama deɛ wɔ ɔtɔ so mmienu wɔne ne ba nanaboakye asa da bra asɔma mpɔnyene baako odi afa kumasi nifa foko wɔda ne bonkum so wɔne ne mpɔnyene nti mobaeɛ a deɛ asi ha yi ɛna momfa ɛnkɔma yɛ ɛda no yɛ yawada 10th of April no ɛbɛyɛ yawada yewurase bosome nan no mu deɛ ɛtɔ so du no yawada ɛyɛ 10th April ti saa da no ɛde yɛbɛtena prama yi so yɛdi yɛ nana ɛde yɛ nana baa ne yɛ nana bɛrima wɔn ɛna wɔtwe da no nti ɛda mo nyinaa mo ase yewurase wɔ dadɔfoɔ nyinaa ase ne mediafoɔ mbaa yɛ nyinaa akorakora bi wɔ hɔ bia yewurase yɛ da mo nyinaa mo ase sɛ mɔba na mobɛma nifa ɛne abusua ne asɔmafoɔ nyinaa daakena yewurase wɔ da mo ase deɛ mɛka ne sɛ nana aboakye ansa debra a wɔnyɛ baabi kɔ no a na ɔyɛ kumasi nifa peputire no kumasi nifa yɛahwera deɛ buroni bɛka sɛ he was an asset to Kumasi Traditional Council and Asanteman Council in general sɛ yɛkɔ ahemfie na yɛ kasa akyerɛ adwene a ɛkwan a ɔbɛfa akyerɛkyerɛ nsɛm mu no wotie a na ɔhu sɛ onimude akokonka ɛwɔ ahemfie na ɛsom bo na ɔnyɛ asɛtema ahemfo nko a nipa bebrebe na wɔn nyɛ ahemfo nso wɔn nya no so mfasoɔ wɔn a ɔbɛhwɛ wɔn sukuu adwuma mu mama bebrebe na wɔayɛ aboa nipa eti deɛ mɛka sɛ Kumasi nifa yɛahwera deɛ ɛno na yɛsɛ sɛ nyankopɔn ɔmfa ne kra nsie yie ɛnyɛ nipa nyinaa na etumi kasa ahemfie o mansi ahemfie nanso baabi a ɔbɛgyina biara ehunu sɛ wɔyɛ different nti mmemme ba yɛmfie edu nwɔtwe ni masua nɔɔma bebrebe efiri me nua panyin hɔ na asukɔma mpɔn nti na sɛbi wada ne bonkum so yi deɛ mɛka ne sɛ Kumasi nifa yɛahwera deɛ na yɛdeɛ ne sɛ nyankopɔn fa ne kra nsie yie nneɛma no a wɔn nso wɔde tete yɛn ne ɛwɔ ha nyinaa na ɛka Kumasi nifa fekuru a yɛtwa hɔ kyia na abɛbrɛ na afɔ ase fante kwawu bitɛm so deɛ wɔni ha yɛn nyinaa obiara ne hɔ a betuma ka sɛ
onsua bibi soronko efiri no n'asɔ ma mpaeɛ mu nti deɛ esua no efiri ho yɛgye ti yɛso yɛbɛyɛ ho adwuma na sɛdeɛ nipa wu a yɛkae no beebi ebɛkɔ biara ne yɛkae no deɛ mɛtumi aka afa me nua panyin no Redas. Any conference, ni I'm saying, the material to me, Muslim Shia, Toba. Now, with the insurance, naked, over 7, one of me, the obedience of the government. That's it. Here are no madam guru. I don't wish I had been that upon the floor. Your good in a swamp. Women that part the force will say you ran up over it here, and also it's my son. It is a nurse, you ran or quite proud. Also to make us so much now. From by and I don't be for 4 years, Busias from a provide. Nsuo na kadu yenye na yemfa nsoma bobo a eba no mo ba ya o na tse ye dama se bru se de ka na kane no a yewra se nyame ya atomo a bosome nan emu dadu na de ebedi yewra na wotweda no nti duru ho a We cannot see you and say, the bill one, so separate, from certain told you. And Antonio, so 50 pieces of customized Nana t-shirts. It's in Anama and a beach name Mama Santa free. I would decline my own JJ. There's no of I said, also of a woman. By any advantage, you remind me once in a Juma, man is upon so tea, that intermittent. So, yes, I should didn't. Why, yeah, t-shirts. You know, and so be a going to say at the most. Joseph Madama, the woman at the most. Na die nyina ne nana onko nya ne mo si ewo yi ba ye na se adamu si nani ambre pa anu di na muzi abana ya di na muzi abata si ana na mi abra mo ya mo mi azanya e abana muzi sa tete mo e da si ana mi abra mo ya mo mi azanya abana muzi
yo abusuafo eno wa na mekɔhwɛ baaye no sɛ mama tene mpanifo kaayɛ ɛna na boakye ansa debra wɔne yɛ maame ba panin sɛdeɛ ɔdaeɛ a wansɔre sɛdeɛ na adare benkum so wɔn yɛ adoma on the 10th April ɛna yɛbɛyɛ ɔmo mmienu nyinaa na wɔtwe na abom ɔmo ɛwɔ ahemfie ha ya ahemfie ha ya na ɛbɛyɛ bibia nti abusua yɛfɛ bia nka mo ɛyɛ nhyɛ na wɔtwe nhyɛ nyinaa ɛde bɛbɛbra mo unya subscribe no like no comment no ahyɛ mo fo na bia ɛdia no ɛyɛ Oku Alaska Medimbosia dasane ebeto so piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.